Abusuafo mo bi akwa baba so Jaman Scafe so na so Jaman TV so subscribe to channel no mame like video no na share se de be ya unua bi enso nsa beka video ni bi ye nyina timi ade abom. Abusuafo na me bon ka ye se o POS machine we ye writer o Ghana ha ba bia wo bia na se o POS machine e de aye adwuma de ha. Yes, machine e di twa loto no o pepe de aye adwuma de ha. Nsro bomodin se obefa me number 0593673300 ana se opese utwa wo game nso a any game bia no wo de fa send me e wo number ya so 0593673300 yeah online 24/7 mehwe na metwa ma. Yes, ana obetimi de ama any of me writers 0599212255 Sister Selena 0246898449 and 0256654614 Sister Linda and 0544237828 and also Bla Vicent on Behe na Omotama kama. Enumere game yeah ma 30% commission. Yes, 30% commission. Inti blani entwa game ma wudi nso antempa na so no wonsa ebeka osika. Yenhwe de for midweek. Yenhwe year 2022. Event number 4949. So ato 3636 wa ha. Owie normal 68. Owie normal 7. Owie 13. Owie normal 11. Owie 54. Now asewo 77 ewo machine. Owie de wase 77 no. Yankofa number. Yakofa na bade di betwa 18 5243. Now 5243 me confirm yama pa. Yes, bon say 77 no onyimla we are repeat it the following week na bella pay 18 or nti betwa 1877 $2 and 5243 no so $2 na me se me confirm 5243 no the amount. Okay, yenhwe current na oba current na say no abehye no ade amaye nti obeto 36 no ewo ahade maye we epe no abema 68 first box winning. Okay, we 58 na no amount 7. We are 13. We 13 pe and obeto 11. We 11 na 54. No asewo 77 ewo machine. Nto we dey say 77 yanko fanamila free banker 77 free banker 77 a free banker from machine to winning. We are once and repeat it. Yes, said the watcher wa ha 77 free banker. We are now repeat it the following week. Yes, 77 who are powerful. Okay, so your second setup. Your second setup no so a one of my year 2022 na open when I'm so at singer 1. We are a cost no amount 3944. We pay to 59 singer 6 59 singer 6 into we are on also see event enkodi yemfa event no enkodi. Okay, until the event ni kodi abemu say 4352 no ubon say gusu wo ho nso oba aha 4352 na egusu wo ho no. Yes, to beba no na $2 no na egusu wo ho kama me say 4352 no emfa endi agolo nti ene ye strong $2 no ye befa 2 numbers 4352 and 1877. Okay, nti sa setup ye back current no so say no abehye no ade amaye. Okay, nti current ne nti obeto singa 1 or event number 1160 singa 1 nti oto singa 1 we ape ana obema 3944 positions second and fourth into we pe ana obema 59 singa 6. so into abo ahyehyase obo edehyehyase on said 3944 no the 59 abeshe 39 ase no the singa 6 abeshe 44 ase. So to bahano man event we ho din papa so betimi asako. Yes, ntina 5243 no emfa India agro hokura 4352 emfa India agro twabi na edibi
Yes, no so no. Nti yɛnhwɛ yɛ last setup bi mpɛsɛ yɛpeke two numbers bi wɔ ha ɛde wɔ no. We nso yɛ transfer from New Rush Tuesday event number 86 mehu so wato 87 wato single 2 wɔ machine. Owie a 51 winning. Owie pɛ 36 machine yɛkɔ soro. Owie a double 75. Owie a no ama 39 44. No asɛbo 43 90 ɛwɔ machine. Owie a no abɛtwa 24 54. No asɛbo 29 nso ɛwɔ machine. Nti owie deɛ a ɔno nso sɛ yɛmfa event yi nkodi. Na wɔ event yi so no mpɛsɛ yɛfa 39 31 39 46 yi 39 46 no ɛna mpɛsɛ yɛpeke ɛwɔ hɔ. Nti sei na yɛbɛnya for yɛ full game no. Yes. Sei na yɛbɛnya for yɛ full game no. Yes. Nti yɛyɛ long term na yɛbɛyi yɛ best 5. Na yɛyi yɛ best 3. Na yɛakɔ for yɛ $2 ɛna yɛbɛkɔ for 77 18 no. Ɛna 43 to 52 no. Esi yɛmfa ni agorɔ ahoɔden wɔ hɔ a twa ne kɛse na ɛbɛto. Na yɛakɔ for 77 as a free ball from machine to winning. Saa pɛpɛɛpɛ. Yes. Na sɛ deɛ meka kyerɛ wo no. Wofa wo ma na nkotwa no baabi a wokɔdi ɛbɛyɛ wɔ na ɛkyina bla so jaman yɛakakye ha na yɛntwa games nyinaa mfa ma kama. Wodi ya ntempa na so no na yɛaka wo sika ɛde agu nsɛm na nso ahu deɛ wode ɛbɛyɛ. Yes, nti numbers no wofa mu biara ɔmbɛhwɛ na ɔmo attend to. Anaasɛ wopɛ sɛ so jaman me ankasa nso metwa ma me number ni 0593 673300. Ɛna wopɛ POS machine anaasɛ wopɛ app a wode bɛtwa game nso a so jaman fa me number yi na me ma app me wɔ round app wɔ hɔ ana me wɔ lucky app nso ɛwɔ hɔ. Nti bla fie na yɛnhwɛ wo kama na menka ho ɔma yɛnkwa tenti ahoɔden wo. Bye bye.